Nyankopɔn Adom no nsiabo e wa Adom 106.3 FM Isha 104.5 ya filling station se wo memu ni amahodo so bra so se ewiase nyina nwumre no nsia Kasiebo papa bi Naket ye de ebremu do hwe ba ko edi anim nsam ahodo a ye chinchin o memu ene amahodo so ama ye nsa so de safata editie se de mamo no ne de ba beso mo ne nsam no de di mo akotene ebi ene se minim se sabre mpotam wo kanea no esiso ananse dum na nse ebonani na so na manfo si dum so na asa babie mu osofo a won na hwe aho ne niensam so ne obaba tu nanum tuo wo se akurase waka enso onwe wodwa bewu no nya nwuya ye mfre dwamfunu ha kakra bade ne nso ye nko dum so mu ye kura no wo maso anwo wi anesa opani bia wabene awa manyasem ne kiremu de afutu amande sifo se de ho hia wo beye pa ne se Professor Kasiebo nkrata o twere de ma wonom no obehwemu sense obeka so okopema ntie bi so nkonkobo na ka homan na edom kuma wo memra hye badwafie ena atibi ede amawura kwadwo ponkroma oye omen soafo a wo hwama ne bonsam so se onua na usua ntro die da ben de wodwa fam ne ade a wo bayi abedi mra hye nyina emsam ntro pa de ko ano obefe na usua na mwe na ade na ntwinam yi ene obewie de onse nsem o keka se nipa egu omampani atra ye so omodoso a wo no kire se ebete so no enye no kre wo mo ede ho adansedie abetodwa Amra shebejani ye ni abrepa wo se wo ka kira ban ote so se so pese mfinihia aduonu ni aduonu wo koso aya aban de a abandadafo empanimfo bi kosom ye wo koje maslok sika ni mra shebejafo bi wo mo antua yanchi wo momfo mum anya sa de mfinihia aduonu ni aduonu aban ni nyinani ye be kwa hwe kolebu ene nei twede ampo Nyankopɔn ba se ya dom na dama yenya adokotafo animdifo a se ekoba se kokoram eto brebuo mu a omo etimi twitwa yi kokoram ne firi ho medipa no enya na pom de kane de na ka wo sa no a na che se edwo akonse do nanso nei wo kira endaso aba ne dokotafo ni bi ebedi nkomo ena nwumre ye beba wura nwumasuamu nipa mienu ba ko de wo no akurase ne ye wo no ho ne tete no watena kurase ya kira de amanati no wabomu amane ya kira ba ko nso ye wo nka kropom ha ye wo nko akurase nko kira de da edna kotena ho wono nso omienu de obi ahunu ye bia no wo kan de e de a kire wo teacher training college bi ana se obabi obi a ene ye bompa ye enya wanwan se ye beda besore no ye beka se aban atutum ni nyina nsa chechefo ho no ate atua ye so omo asem den ene mpo waye se apostle waye wadwen se babi ogina no wonye mu nti no e de how ene mpo ene oma hodo a aban peso de gu akwam no etimi anya adwuma ana afei taxi driver fo a wo mo ka number no eye ZYT F ni ade no chese amanfo nhyɛ danforo ogina hwe ka number ni se kokoko manya nko ba bia me konso boa opeka am no eno ye niam ha dwene pa ene ye bedi hu nkomo eyamfo a kyere do na sameka sei omanfo o mafia e woto emantam mu kyere se adwumako bia betina mpatam hu a wotu famu agudie nyame anim ni ko do mo famu no enyenyenyenyenyenyenyenye ensamna do so pa we eye ane ebenya to wase adom asuko de se fatase di hu nkomo ebo kire ene mpanimfo kire mu no nyina no ye de bema mo aha Adom 106.3 yenam eso ewo nhira 104.5 a yefa na se ma Naket Android fresh lady capsules eboa ma na pa kwa FX immune booster papa ene wa wani tua eboa ma nipa nya hoden ene se wotie bia no begina na so peme MTN everywhere you go network papa Grace mu Party Clinic ene ya sabia wabie ewo kumase ne nkran a esa manfo nya de wahodo total Ghana e de Troxy Club aba oye taxi driver ni anase trotro driver ni a osefa ho gimu bi na ja adodode ewo mu no onso agi so emfa so Kingdom Ginseng Power Capsules emema ena ne yebo mo nsamrane bema bia wonom Kingdom Ginseng Power Capsules bia no eye ba na sika ni botom kla yitie ne no asem ansane ahyeda Cowbell Gold eno ena ya yanom aye widie yie na afi ya sate de anopa wia ene anwumre tabia heba Mr. de e bibidro soro nko ba ye efihia dunie eda so kira ne na so esanse adwuma pa eye no ekonkan pa nti no yagye no abona transe a etutri di ase e de amagana fo nsem ahodo a ya brusu nyina benya ho adansedie ni ho mfoni nyina ewo adomonline.com ene mafia no yese ayi kokofu ahodo ene ye dwiriguo edi tu galamse ho mfoni ni ade nyina akwa Adom online a ubehunu se de sitie voice of the day beba ene day eye Vodafone the future is a site ready ude onim se so ya adwuma wura enkitahudi a wudie internet a wuyusuo ene ho keka ho no smart business no a Vodafone diaba no ene beboa wo ena sibimen and women capsules jonso mu hawo ene mo amane hunu ene mo benedie emunya de wanyina no ebeyi afiri ho ba ananse bema obadwonso atide ha bia animu na Adom trotro mu no unim se yas two faced eti anum ameyese aye fita se sukyerema won madama ya yeso mo enne anwumre yi na na sei ampofo ejemene obri yaboa Fentem frem
afei yɛnhyɛ nsɛm no ase mfama yɛhyɛ ase a na yɛhyɛ ase ɛde afiri ɛyɛ asoɛ yɛhwɛ ɔmɛyɛ ho ɔneneɛ nsɛm soɔ sɛma no da mu a mɛkasa yi ɛgya wobɛhwɛ no na obi kanea adum ama bi afo kora no de ahyɛ naso a wɔtie obi so wɔ ɔnom a wɔkɔ fie nyinaa no wɔbɔ mpa yɛ sɛ mɛkɔ no na kanea ni gyina so anaasɛ dum Ghanafoɔ nhyɛ da nim ɛna sɛ wɔn nhyɛ da hunu deɛ ɛkɔ soɔ sɛ dum so a ɛbɛdi abandada no ani no a abere a wɔbɛfrɛ dwa so no anaasɛ ɛhyɛ da gyina ne nan so kakra bɛn ba yɛ kora no ɛgyina ne nan so yie pa no na ɛsɛ bɛbiem anaasɛ te sɛ yi yɛsi obi ɛntɔ nsuo anaasɛ nsa ɛmfa nhyira no busuafo nti dum so deɛ ɛyɛ ne pɛ sɛ yɛbɛte ne din kora anaasɛ yɛbɛte ho asɛm ɛnso na nsɛ ntam wɔ hɔ no a na kanea na dumfoe wɔ hɔ no a na sɔ wɔ hɔ a na dum ebi tumi dam awia bi so ɔbɔ nansa wotumi sɛ yi honhom a ɔno no ɛwɔ duty ne tirim ɔden kakra nti wɔ bia wia no hyehyehye a ɛbɛduru anwummerɛ no na kyɛ sɛ asɛ fono no mu paa na nipa da nti ɛsɛ dum kanea ka ho a ne aka wakyire koraa wo ho nyinaa tumi fɔ sɛ twɔn ɛnso na wo nkɔmmirika ɛyɛ asɛm a ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa na sɛn sɛdeɛ ade no asi akɔakɔyɛ ɛna manfoɔ bisa sɛ dum so na ɛba a mpanimfoɔ nka mpo koraa meɛnkyerɛ yɛ sane sɛ ahobammɔ atrema ɛyɛ kyɛ sabo kitima ɛne wani tua paa sɛ kanea ne bɛdum na ebi ahoboaboa bi wɔ hɔ no a wobɛyɛ ɛde asie na kanea no yɛdum na ama mefiri wawraw nanso na kyɛ sɛ ho nkɔmmɔdeɛ no nhyɛ da nkɔ yie biaa nipa ɛwɔ dɔm kuma no koraa ahyɛ aseɛ a na ɔnom ɛka nsɛm sɛ abɛn wɔɔda paafo yɛahyehyɛ agyapadeɛ deɛ nte sɛ mfidie ma nkanea na deɛ nko ara na woyɛ ɔyɛ a enti ama ɛnnɛ yɛnya kanea koraa ne yɛde ayɛ biribi ahyɛ sɛ ɛho asɛm no ɛfiri aseɛ nya nsusuansobɔne wɔ nnwumakuo ahodoɔ so yi na ɔsoafoɔ na hwɛ ɔmɛnya ho ɔdedeɛ nsɛm soɔ ɔnomonyamfoɔ John Peter Amewu aka Megu Galamsey ɔno na sɛ yɛgya wɔhwɛ kyire ɛwɔ yɛn kanea ɛho nsɛnsɛm no no sɛ awerɛho na odwan obɛwu no nya nwuya yɛmfrɛ no dwamfunu ɛna akura so wɔ asɛm yɛ ɔkase maka ɛnso menwee asɛm a ɛkɔ so sese de wɔn sɛ haw baako mmienu mmiɛnsa bi aba yɛn kanea adwumadie no deɛ nanso ɛnyɛ gon ɛnsɛ yɛ koraa nipa bi a sɛbe yɛsɛ obi ta wɔ osua sa na wakyea ne pa ɛpɛ asɛm aka gu aban tiri so ama aban ɛho ayɛ fi ne ho ayɛ hu ne ho ayɛ sɛbe tantantan a ne ho nya akɔ no ma manfo nti no wɔn mu tu mfuturo gu Ghanafoɔ ani no ɛnyɛ saa na asɛm ne te ɔse deɛ ɛkɔ so sesei no koraa no mpanimfoɔ akeka nneɛma abɔ mu a waso ano awie koraa ne sa nanso sɛdeɛ yɛteɛ no ɛwɔ sɛ wɔkyerɛkyerɛ mu a Ghanafoɔ ɛte aseɛ. On Friday, November 23, 2018, the heavy fuel oil problems was resolved. Discharge into the power shifts, which occurred within the past 2 days, is currently ramping up, and we expect a ramp up to lead to a power supply of about 430 megawatts. And as of yesterday, my information was that Car Power was delivering power at about 430 megawatts. Hydro generations, as you are all aware, were fully mobilized. The intake gauge controls, as I speak today, have been rectified. There were no shortage yesterday, as available generation was 2,611 megawatts against peak demand of 2,330 megawatts. Ladies and gentlemen, today, 26 November 2018, Nigeria gas will start flowing at a low rate of 30 million cubic standard feet of gas, which will ramp up in a few days to about 80. So the system of supply in terms of gas from Nigeria is gradually being stabilized. The Ministry of Energy wants to assure the public that the current power difficulties that we have over the past few days would gradually be brought under control. This government will make sure that there's a reliable supply of power. Ora John Peter Amewu na wote so okasa no se anamontu a ban no etuo no how bia wo ho bia no se enipa de eden a chimato kakra beba anase how beba so how no ba ahoden a wom de so mu aso ano na se Ghanafoɔ benya wasomdwe na fe wonya nkane ade de adwuma no eno ne amamu eno so ɛho anamontuo eno ne naban wonom etuo no wo wie kra no se obofo kan ya mpasa bo bia bedina duane anya ne ya se koku a ne nsa hia se kan na yehu yei opani ote camp maduasia ho no ankonya nkotu abofrafo so mo ne bra yi sanse ono bo ne bra yi ankanya nse nkeka emene no no ne no ane se na amen se NDC amanyuko mu pani bi te se jonjinapo eba be gina beka se omo ntoto ne maye waso ye hwe aho ne ne nsam so ntine ne eka bia ba beto ho na emene wo mo na ama te se enyema afutu afra ama kanea ne ntimi nyina so no se asem we eya hurada sem ne eka nipo atoto papa so pa wo men enkanea ne esika sem ene ne ntoto so de a na nka ye NDC amanyuko. I can assure you that long period that we envisage, that our opponent thinks that they want to capitalize on, that period will never come, because we are managing the system. We have people who get to manage the system, and we can give assurance to Ghanaians that the system is under control. For instance, on monthly basis, because of the reckless PPA that have been signed without any power planning system, government is paying you
not government. You are paying collectively $20 million every month for power that you haven't consumed. Today, yesterday, for instance, there was no light at a certain place. Is that right? Yeah. Even though you were not enjoying the light, the previous government have signed an agreement that makes you to pay $20 million on Wednesday. And these are the issues that we come to, to face, which we are trying to address. So the depths, I don't know how to describe it, but at appropriate times, we'll let you have it. Ora John Peter me wona echrem se nyina nkran ne mu tisen nkran ne nsam de bi wo hopa hu yei atentenhu atwa oto a unkohuri ntreja so hu enti nka ndisi abanya wo no abo katwitwiri di ato mfidi a enya adwuma so yetua ho kabrane ene ade e wono nke o meka nkane ho kakura asem so ene yi sade asi akwakoba no wo ka timu a eden a ma be kyerɛw nka fa ha nka beko Adom 106.3 FM Suni Kasiebo no Naket won hwehwe sa ne de bre wasantema ntam nhyira 104.5 affiliate adioso mai muni amano ne obi agibi Facebook live obekronye ne nam ho wadwen kyerɛ fato anase na nase ampofo agi ana obri yabo afentemfre bekinka ne nyina edi amao na yakoya ni ma opani wachira manyosem o Pentecost University Dr. Christopher Ampadu ene odi afutu man disi amanyoko ne se de baba wono mo ne se Professor Kasiebo enkrata nante onante yensam obo ano de gu enwuma mu de bre wono no ne womu no beta sense be sepa ne ko na haba no de ayadwuma sense sa bre obeka so opebambofo bi so onkogina ho ne naka ebeto abagu mu no wo ma ho ban da no da wokọ abato so ro ko idwom trani opani samelo fosu ampofu papa iba sempa FM dwumade odi ne se kosi se so ne obeka sa de ato dwa se sese amanyoko na de ba ko mba ye ne se ombepe mrante kintra wamfo ombetete wono mo na de omba ye ne se mfrinhia mpiru aduo na abato obrem obegina naka ho aboban se de be ya obia mfa nsia na ne wo nkron esanse wonde osu se abato a yato atwamu no baabi wo ho a wo nkrofo ko gina ye a yetima atwero nneoma ne bi hye ho a na saa de wotwere wotim se nim eso obaye nda wo portrait dim nti wo atwero esanse obia ne ho a wo bo wono ho ban wo se posifo ayo mo de enso mo so de mo bambofo be ko naka no ho yenti asem a opani ofusu ampofu ekan na makase ye be seti bibi e friend no ballot box protection unit. Oh, your party no. So, recipe for anarchy and chaos. Not at all. They were the police and Juma and police for her, but you have my backup support on my agents because you reports I know in some part of this country, your agents are at the risk of their lives. They will have to allow people to enter figures, any figures, and say, okay, until 2020, then trust me, be 5 seconds, Yananka. Opani Samuel Fosu ampofu wono ye dwamtrani demand isi amanyokuo na atene na sasemi na Dr. Christopher Ampadu wo kire mu se asam opani ne ka no ene abato nkunimdie emfa babia ene ya abato no abefo kwan so ye tuo nyina ye kenkan ne ebu nkunta gu nioma so enti obi agina ho bu nkunta adaka de obi de ye den report wa Professor Kasiebo de ba ye mfrinhia duonu ene dunsia mfrinhia penu dunsia ba ye to ye no wo kire nioma emandi sidi nkuguo saade no mo nkɔhwɛ ntuturu nyina maako yi ni sɛ besepa ni ko na haban no yiwi a afi obehu kwan wo befa so ne nkunimdi aba na mmom so do ani beto sɛ mrantie bi nkɔbɔ na ka ho ban no ɛno mfa nkunimdi ma senia Kasiebo committee recommend various name bi aso mo hwɛ no mo hwɛ ni yiye no o ma atwen kɔ no so mo batwa ebetu 2020 no o matumi abɔ mo ho modene na sɛ ordinary ko sɛ to munya ballot box protection unit for na woman protection there one ebeba box so ko wia anaso ko odwedwane anaso ko baabi a enu nti ko hia protection this I think no there akakakra so can because election is based on nipa beto abana fe results is declared right there after the election time. Dr. Christopher Ampadu wono wo kire amanyosem ewo Pentecost University nene ena hote no yento aso na yenko oman se bedwafie obeka ya ye kan oman akohomasika ye bedi dwuma mfie pinu ani dunkru 2019 budget no ewie ye
ene nanu ada owura Samuel Okuja to ablakwa a oye mrahwedwani di momanfo word of ton a wokwa bedwafie ho so Adom kuma no wona kasa emomo efa amanone nsem wode betu dwa saban we di akuto beku mapa ban a wode nanu asan ye check ewia so do no do nwere bi ngo sansa ban ba wo hyebo so ono no ba se Ghana sika yedi ne funfunfun yemfa mobra papa bia teteme nipa bia wono mu nya adwuma kra na tete wono mu di ne kwa no wo behwa twa so nenso wokọ mampani atena ya nipa ahankro ediokro enwotwe 998 wo ho no budget for free ba ye kire so ba be pagam kwa apem ahensia ene du 9614 om se adan body be na Ghana for ye anya bi o mampani se nipa yi obese bi kete etietie bi so adwun so bi gubia num ana sempo ede na se nipa be bi odom baba be ye na no ansi kra ena so afo ho me ama ne bonsem so owura kwadwo pon kroma e ba bontin no be kire mu se sa asem no enya no kre na to da bia se Adom kuma ni twa enkontompo ntwa de empoma da ho na asabi yire wom so modwane afam esan se wo hwemu kura budget no enkenkan ho ni nkontabu wo ho kire se aban no nipadom a wono esom wo no na tena ye honum no esu behwai akofom na yakase nipa bi so wo aban atena ye a na nkire se wo nyina wo mampani office da bi nwumaku awdo bi a hye wo mampani atena ye na se a se nwumaku ni nyina mu adwumayefo eka ho bi enti eden no ha ha omani etu futuro de gu Ghana fo ani so ede enko ano no mogye sebe se beto aba ma mu ntia na se atro no na afede wono wanyini mu a kosi bra wono mo antwa bia na omo sebe wonum ekeka wo mu na sasemi enenei ensentwefo nhia mu de bi ko so e wo memra hwe fi Adom kuma no na wo mo yeye na noftom na hwe bedwani yese agya ba bi a kyekyere boa no ehwa ani esan no na kontrofi nkokora womo a na wi wo mrewa womo esika ba wo chedi womo na ka ba wo chetua entoro Okuja to ablakwa okofa asemi ba ya owura kwadwo ponkroma be ya no no a ene sa kasa wo sa adwumadi na se ene wo so no otumra na wa kyeresie wonye ebi a ono obedi tro e de apre bibia na wo hwe sika wo budget mu ese de ba besom sa nipa ya eye oman sika foforo no opepe wo ha ene du 110 million Ghana cedis ene e de ba betua nipa apem ahensia ni du 9 eye 1614 ye de betua omoka enye wokan ya kan budget no ba bi kro anaka tafa kra sa asem no ewo wo wie no se ene nwanwa so obi ti se kwadwo ponkroma a wono no Joy FM wodi na dwuma ni ade nyina Ghana fo nyina ni gye no nene wode wo bewura amanyose mu no afedi atro ene obe ha na ni ababedie na wo sua na mwe kra no wode na ntwinam yi ene ohunu wie dia ene ebeyere pa wo kruma yentie Okuja to ablakwa na sem kan. It is therefore false for government to claim that the Office of Government Machinery is undergoing a programmed reduction. You heard the Honorable Minister of Information say yesterday that the Office of Government Machinery is undergoing a programmed reduction. We wish to emphasize that that claim can only be false. How can 1,614 in comparison to 998 be a programmed reduction? How? How is this possible? If Ghanaians did not accept 998 when news broke in March this year, what makes the minister believe that Ghanaians will embrace 1,614? In any case, the claim that 1,614 is surely a reduction because of the 2018 ceiling of 1,697 is rather erroneous. We wish to admonish the Honorable Minister for Information to remember that Sundays are holy days in Ghana and many parts of the world, and that if he so wishes to carry on this way, he should at least exempt Sundays. We do not expect him to be defiling the day by peddling falsehoods and half-truths at his Sunday press briefings. Olwanya for Samuel Okuja to ablakwa enough to mra shebedwani no se one fa ni di amada bia akra nya kwasiada de kwasore tube di atoro anka kwasiada de yifrim enso kwadwo ponkroma bu nani agu kwasiada so a chisamanfo egi communion efa Yesu Kristo so omokra no maje nkwa no no so efa toro se ono so na bra bu nyina chisa yade hadwene na wo wie no to aso se aboso ba ne maja paye nti aban no ebu nu agu na so no na adwe so ntie enti nipa dodo no so a ene on beka gya gumpa obetitikuo na fe enyumakuo ahodo omoka bie wemu wo memu nyina ono no mato se ewiase ewe ene ye se asohye ene ye ma kura kono mo kra nofo na akokohwede asu ko wura kusibom na yere fini ho so etakrabo a sa asohye ni bi no be ma ba so kusi bra obehwai sa nipa dodo eso. President Akufo-Addo did not mean it when he pledged to protect the public purse during his presidential inaugural address. Having come to this realization, we in the minority are resolved to do everything in our power to prevent the continuous rape of the public purse. We demand, therefore, that government amends downwards
and significantly the ceiling of staff at the Office of Government Machinery. It is the height of insensitivity and indeed an insult to Ghanaians. We are having the budget debate. We are going to continue to make this point. The budget has not yet been voted on, and we are saying that we are going to continue to raise the campaign. Ora okujeto ablakwa na ote nka no wie ya na nunua pa ningo prampram na hyebedwani onumonyamfo Sam George so di be hwehwe so no se asem na ye kan no nyese bia agudie ne edi otrofo na smedance ni wa bruchire ene kura de ye sana kasa smedance ni bono ho a se aban ne se ampampa se nipa ya eye adwuma mampani atena wo hwan so a wofo nyina di mra ene nsuo nie saponie odware bedwemu a ne ho befi am ye behunu de efiri mu ba ora a oye kasama foma aban a oye honorable Kojo Opon Nkrumah eka no ye hwe nkrata ono ana ban e de abrɛ ye wo parliament na nia oka no ene nia aban no de abrɛ ye wo parliament no emfa na se yembisa no se figures na ono obo no a oka kyerɛ se ebeba form no ye nya ho 2018 figures no ebeye den na ono minister for information betumi aka kyerɛ se figures no what 2018 no aba form because omampanyin based on Act 463 a presidential office act no ono wanye nkrata ambre parliament for 2018 numbers no enti obeye den hu say 2018 numbers no aba form ana akosoro ye be sere no say onto no bo opre no ho a ne ponko pentem obete na otisa se bitafrache obu a nkofo de mano no eso bete enti onto no bo because wan hwe yi a ye be piano na edimpa owo a wasan ni din e wo Ghana man no Sam George ene na oti onu ne mrahye odwani di momamfo a ewo ningo prampram Kasiebo yi enam oman afa na nyinara ene ewiase ama ahodo so mepacho so wo Ghana ha ba bia wo bia me ehunu so wo kanea anaso ni kanea sanse mpanifo me yate ase se hawo na wo ho no wono masoso ano awie kura ne sa enti ba bia wo bia no se wo kanea ma yehunu na yeso yehunu de beka ede akere empanifo obetimi ahwe Adom 106.3 FM ye Facebook wo no ye stream live wo hwe ye no na odi go anasa wo hwe na nasa yampofogye na odi egu Kasiebo is Naket message na se obri ebo afentemfrem so saa na de egu ho na yahwe akenkan amawo ene omanfo nyina ye koye ni ma ye de ani kire mrahye badwafie ho abiem wopani a woni mrahye badwani mo manfo abura asebu kwa mankasi opani Elvis Morris Donko ana wo kasai wo se aban a wono so ka ho bi ana afempanimfo da masloka no wo ka kire wo so ma da wo nti wo ani abanda da no asoafo bi ekoje maslok sika koje bosian se bepem ne kapre kura wontuae ebinum so wo ho no me mpani a wo da no bi kura yemrahye badwafo wo moji sika yi wo mayi wo ani ana wo mu adi awie wo ma madwen se sika no wo muntua sika na ye Ghana sika nti wo ka kire mpanimfo emienu se so wo mpane to empane no a wonche wonom zanse sika na no a ene ye de ye mayiye wiase de ene mpani kan so ofin ehun suo no eno ane de no anadwene Ghana sika de nkofa bi mfiri ba bi ama na se obi akwaje o mayi busia so de kodi dwuma no wa wie ye na sika no mfamra wo mfama atwan a eno ntina court dan si wo no wo ka kire aban animanim ya won tumirika wo ma posifo nkyire mpanifo ntoto ma no na se bo ma yemfo mungum se de be ya maslok dwuma no betima gina na so zanse so obi akwaje no wontua gua ene beguo party mpanyinfo bi even members of parliament kwa binum onye ho nyina binum wajiske ne bia wentua but on amazing campaign am from ho say you so ye MP so ye minister so ye wachi nyi bia oton wachi okwando so won no agisika no ye omani sika odi tua nti onzo ho no MP president o abazo ye nya nyina do ye omani nyina do he sika wo zo bayen ho ban nti awutua na wotum so wo ma obi fofo nti megine de makwanye sudo makade maslos kan onye free say oye ordinary person nganka inizin bada gba no henyin obi aye Ghana fo obaka de masm de MPs binu mu agiska wonto e wacha eco bank agiska ne sentua ambre kwando ekwan be fo do waji wonska bia ska no na maka ska no Ghana fo nyina yiska nti awutua no bi so benya bi yeah so if the money is not given it to you for free you have to pay back and you're not paying yes you have to be prosecuted. Opani Donko se obodawro ade akire obi bia okoji sika o maslok se ebraso on fa sika nko won fa nko se de be ya sa adwumadie senti ade tintim ho no betibe gina naso zanse ade siwose ade beboa nyuma nkuma na agya obi anya bi ade aye adwuma mfa so ba no afa
sika botre na de akoma mpani se de be ya foforo so kwa no mo agibie ye de ba so ese de be boa mabunu na afa mo so ahia bie na mom se yakobra wo ne so mpafe de a emoa mai yakofa sika ba se de be boa ama akoso na binom ko yo makoje o mayi o mani e ba sa anya adwuma nti obi bia bi wo ho no wo nso fabra wana banim se hwa wo giska pi fi maslok o chairman krofo minuri kase sika ni wendia se wo tue sika na nka yenyi bebi a ye wo sisiare se wo tue sika na nka bebunu bi a oto na atadwo kwando bebunu bi a wo mo region chi no oto no dokon ko butum wenye dam sika kakra na ono so oza hye na adwumum but when to yensi na yedu bebi yedu ntina ma hwe ya bifi wo nyina hena adwen sidu de maslok scan se wana ban ndi sa ban so oyaze na so ogisika na nkan ka yewusika enough de yezebo support ihafo na mbebu yene mampanyin why maslok in the bank eko na ka gisika na etueska nti maye kan nyina ide yena manfo ene so wonya akwanya da wo ka gisika ne bia wontueska na onfutu so onfeska no for mafo maslok mpanyinfo so was one out to various maslok offices sisi why in the bank or the ones wonya responsibility bi there so nyipa no bagisika oye hono obutu wetua kawo ma Elvis Morris donko yemra shebe dwani mo manfo abra sebu kwa mankese ne ena ote na semi eduru sa na chese ne mumpia ba mu so afọ be de akira nka no hwesika sem so to forcing bopini no ena ansantrofo bi sanse pani de akroni o yese mo nuanom bi wo mo koje abanbosia maslok ebepem no muntua ebinum ya asoafo bi so yemra shebe dwafo asemi ogi ne sen ena o se so wakasa de wono onim sabibi mpo sa akoso na mmom waka kire mpanimfo a wom da masloka no se so wom wogidie pa se nokre sa bandada no mpanimfo bi abagi sika wom ho a wom ntwe obi di mfamra bonten na Ghana fo nyina hunu bi I think that waka ho asem unfortunately we fail there or the names baba I think that so bibi dem seka na de no names aba no chasem bi ho yetima ka asem but also NDC minority MPs muna moji loan na montua on chere MPP for na waji loan so wentua ka nti nipa or the cancer na onfembra I'm not aware and I don't think the MP member of parliament obaji loan on tua ka atofo sin soafo abedi akire dada aro hweska sem so ne ena otie no yɛnto aso na yɛnkɔ ensɛm foforo mu na akyerɛkyerɛfoɔ a wɔ man mu a wɔn mo kyerɛdeɛ wɔ ɛyɛ suku a wɔn tete akyerɛkyerɛfoɔ no ɛna wɔn bu afu ate atua bɛsɛ na wɔtwe mmiɛnsa ntɛmnie na saa na wɔtwe mmiɛnsa ntɛmnie atuate a wɔn ɛte yɛ na ho nsɛm baabi a ɛbobɔ kɔ no ɛya yɛ hu ansana no yɛnkɔ kolebu emra enkra eba sesei ne sɛ wokɔ kolebu ayasabia kɛse a ɔman yare atwodeɛ den sɛdeɛ koraa dubrumu a yɛse ɛto apɛnten a yɛsu frɛ mɛma hɔ ɛne yɛde korɔ no kane nanka sɛ kɔba sɛ kokram ɛto obi brɛ buom anaasɛ ne bɔnwoma ho a saa nipa no ɛne yɛka wo dɛkyɛ ne yɛgya akwan san sɛ nyadeɛ a yɛhu bibia ne yɛyie ɛnɛ twɛde ampo nyankopɔn adom yɛnya dɔkotafoɔ animdifoɔ a bɛsɛ afe ne fanie a wɔn sɛ asɛ sɛ wɔn di wɔn dwuma no nipa bɛ wɔ ha aduonu ɛna ɔkyerɛ mu a wɔtwitwa wɔn mmerɛboɔ mu ahodoɔ ayiyi saa kokoram yi a totɔ wɔn mmerɛboɔ no bia ɛtumi aboa ama wɔn nyɛ wɔpɔm den na sɛmi kasa yi wɔn mu kyerɛ mu a yɛ wɔn nsɛm maako bɛɛ sa ha nan a ɛyɛ brɛboɔ mu nsɛm a ne nyinaa no kamea yɛ sɛ nipa no wɔnyam a obetumi afira tiasefo asase so na yɛnkɔ ahoma so na adɔkotafoɔ mpanimfoɔ yɛnyɛ wɔn okolebu sese a wɔn di saa adwuma no wɔn mu baako Dr. Ofe Asare yɛne no ɛni nkɔmɔ na ɔmo yɛ nkyirimu kakra ɛwɔ anamontuo anaasɛ mpompɛmpɛnso a yɛduro ɛwɔ yaresɛ mu Doc wote yɛn ka anwumere yɛ mo adwo ɛmo akɔ baba Adom FM so yo meje wo so mete mo nka na apɔ no mbɔkɔ deɛ bibia bɔkɔ mekenkan deɛ mehunu yi deɛ a na kyɛ sɛ mo dwumadie mo hyɛ ase akyɛ kakra na asa amanfo adwen hyɛ da ma so yɛ hyɛ ase bɛyɛ afe ne fani na medical chair ɔtiefo nyinaa enti deɛ yɛyɛ ne nyinaa no ɛnyɛ liver nko a bile duct ne pancreas ne nyinaa na yɛakeka bɔ mu na ayɛ saa no ɛnyɛ liver nko a enti deɛ number na mo ho no wotumi sɛ liver deɛ wɔ mu bile duct deɛ wɔ mu ɛna pancreas so deɛ wɔ mu ne nyinaa cancer ebi nso wɔ ha ɛnyɛ cancer but ne nyinaa yare a ɛyɛ a ɛde jaundice brɛ nkurɔfoɔ a ɛhia sɛ ɛbɛyɛ surgery na ɛde akyiti ɔmo ma yɛhunu saa kokrami yɛnim sɛ kokrami egu mu ahodoɔ ne hu no sɛ na sitiɛ na obi bɛda kura hu sɛ bi a no ne deɛ no atɔ ne brɛbuo mu a ɛwɔ sɛ bi ɔde ba mo na so deɛ kyɛ ne sɛ kokram na ɛwɔ mɛbo nim no a yɛn yɛfrɛ no liver cancer no kyɛ sɛ
ɛyɛ cancer bi a ansa na ɛbɛkyerɛ wo sɛ wowɔ bi no na kyerɛ sɛ nyi adu akyire nti ɛyɛ na ɛden sɛ wankasa no ɛbɛma wo bibi na wode ho sɛ woyɛ cancer na anasɛ nyɛ cancer na nti deɛ nneɛma bi a yɛhwehwɛ sɛ yɛbɛyɛ nipa bɛyɛ ne sɛ wobɛdi kan bɔ wo ho ban anaasɛ abere bia no wobɛkɔ akɔkyɛke sɛ wowɔ bia na wonni bi adeɛ baako yɛ ma yɛde asi cancer no ho kwan ɛyɛ sɛ wowɔ hepatitis B a na kyerɛ sɛ ɛno bɛtumi ama wo cancer no bi ɛno nti no obi a wɔ hepatitis B biara no bɛyɛ bosome mmiɛnsa ne bosome nsia biara no na wokɔkyɛke sɛ woanya cancer no bia na ɔmɔyɛ test ma wo wankyɛke deɛ ansa na cancer no bɛma wo sɛ wo hɔnom yɛ wo ya no na ɛnyi adu akyire nti sɛ obi wɔ hepatitis B anaasɛ wɔ hepatitis C a na ɛno deɛ ɛbere biara bosome mmiɛnsa bosome nsia biara no na kyerɛ sɛ wokɔ na wokɔyɛ scan na yɛkyɛke wo mogya na yɛhwɛ sɛ cancer no bi aba ɛno no so yɛhu a ɛyɛ na ɛyɛ ntɛm nti yɛyi pɛ wanya kio nti ɛno ne ade baako nso a wode bɛyɛ abɔ wo ho bɛn ho sɛ cancer yi menya bi na menya bi na sɛ obi a wanya bi dedadeɛ deɛ ɛde bɛhu sɛ wowɔ cancer no bi yɛ wobɛte sɛ wo yɛfono ɛsoro ne fa hɔ saa no ɛhɔ no yɛ wo ya abere biara na ɛhɔ no yɛ wo ya sɛ yɛ wo ya a ɛsɛ wokɔ na yɛ scan ne yɛkyɛke sɛ cancer no bi a nipa bebree nso wɔ hɔ a ɔmo bɛba no na cancer no anyi kakra nti na n'ani ayɛ yellow wanya jaundice sɛ wonya jaundice a na kyerɛ sɛ cancer no ɛbɛtumi akyerɛ sɛ bi a cancer no bi wɔ na ɛno nkyerɛ sɛ jaundice biara nso yɛ cancer na mmom sɛ womfe ne fa hɔ baabi yɛ wo ya na sɛ w'ani ayɛ yellow a ɛhyɛ wo kɔm yɛkyɛke sɛ ɛyɛ cancer no bi a na nyɛ cancer no bi nti deɛ ɛyɛ ho no sɛ liver cancer no deɛ ne symptoms no ɛyɛ a ɛnyɛ specific kyerɛ sɛ wontumi mfa wo nsa nsi so ɛgyina sɛnea yareɛ no anyi akodo no na ɛbɛma wo symptoms anaa ɛbɛkyerɛ wo deɛ ɛyɛ wo nti deɛ ɛhia paa no sɛ wote sɛ hɔ yɛ wo ya na w'ani nyɛ yellow koraa kɔ ne yɛnhwɛ wo mogya na yɛnyɛ scan yɛnhwɛ sɛ wowɔ bia ɛna obi a ɔwɔ hepatitis B ne C deɛ woyɛ more at risk sɛ wobɛnya cancer no bi nti na wo deɛ sɛ wo ho hwee ha wo koraa bosome nsia biara kɔ na doctor nkyɛke ma wo sɛ cancer no bi aba Doc na yɛka mmerɛbuo mu apre han deɛ na kyɛ sɛ ɛho ka deɛ sɛ buban ho ɛho ka ɛyɛ den kakra kyɛ sɛ wofa efi aburokyire no mu ne ade a ɛyɛ bɛgye wo sika bebree ebi a $20,000 ne kuro biara ne deɛ ɔgye yɛɛfo koraa ne yɛbɛgye wo bɛyɛ $15,000 ba yɛn ha yi deɛ ɛsiane sɛ yɛn yɛ adwuma na yɛyɛ no yɛyɛ aban adwuma nti aban ne tua yɛ kanti no wontua ka biara sɛ wobɛtetɔ nneɛma a wohia de abɛyɛ operation no ɛna nneɛma no a wobɛyɛ operation nyinaa nso ne bɔ yɛ den kakra equipment a yɛbɛyi su ne nneɛma yɛde bɛtɔ no nyinaa ɛsiane sɛ yɛ adeɛ bi a yɛnyɛ wɔ Ghana ha baabiara nti no nneɛma a yɛde yɛ ne ndɔɔso ayɛ sɛ nipa baako ebi a yɛfa sɛ sachet water na nipa baako pɛ ne tɔn ne bɔ bɛyɛ den ma sɛ nipa bɛyɛ 10 fi asɛ tɔn bi a na fɛ de ne bɔ n'aba fam saa pɛpɛpɛ na nneɛma a yɛde yɛ saa operation wei ne te nti ama ne bɔ n'akɔ soro kakra wotɔ wei na wotɔ wei nti yɛsusu sɛ mmere bɛkɔ anim kakra no hospitals ne nyinaa bɛsate atɔ aka ɔmo nneɛma a ɔmo yusu da biara no ho na fɛ deɛ woba na ɛsɛ bi wɔ hɔ a yɛyusu na wotumi ne bɔ no tumi aba fam ama wo nti abuo yi sɛ wokan nyinaa wantumi ansi so dua na yɛhwɛ yɛbu nkunta yɛhwɛ bɛyɛ sɛ no bɛyɛ afe ne fan ni no yɛhwɛ obi a ɔba la ne ka ɔbɔ nyinaa yɛtumi ho sɛ wambɔ kakra wobɔ ka bɛyɛ 12 to 15,000 Doc, ɛhɔ no popo kakra mante wambɔ kakra na yɛmbɔ tito nyinaa akodu saa bɛyɛ 12,000 to 15,000 12,000 to 15 Ghana cedis na wabɔ saa ka no na yadeɛ no ebu saa kokora mi ɛtɔ mmerɛbuo mu ne adeɛ ebu saa ebu pa ɛdɔso na deɛ ti ne sɛ Ghana ha no yadeɛ no wɔ hɔ bebree na yɛn sɛ danya time ndi akyire nkenkan yadeɛ no dodoɔ no nti no yɛnni sisi asɛ ne dodoɔ no sɛ ne yɛte but yɛnim sɛ hepatitis B na ɛde ba ɛna yɛnim sɛ Ghana fo nyinaa no bɛyɛ 13% of Ghanaians who hepatitis B. In this ocean level of hepatitis B na kyerɛ sɛ otum sɛ cancer so de bɛba no nso ɛwɔ soro paa. Nti yɛhwɛ cancers a ɛba na nsɛn efi north na efi takwa na efi nkran other parts of the country ne ba na otum sɛ ɛdɔɔso
nti afe na ya hye ase a ye trotro ye ba ene de ekoso nyina nti be bedu emfi kakra no ne yatinye hu Ghana nyina yare no ne subaya na ase ne level a ewo ba sesi ade estimate ewo ho ne ye hepatitis B level no ene ye dey projection ye hu se sana yare ne kasiti Dr. Ofena anyebia adokotafo na mo hwe sa yade ya sei mami abomu ade amanfo adwen ba so a bia mo ba be check ni ade mo adokotafo mo doso kakra mo be sei adokotafo ne doso se ya sheda tukwaya ko sua sa ade de se ya mienu me colleague back who 37 ana me colleague na ni ba anya ade ni ba kutimi ye nti ya form team the surgeons are ewo kolebo de danyina ye operations so nyina ya kan bom ana ye sa operations nti so opa won say ya de bia afi ye nyina surgeons omo ye operations wo ho de da no ye sa sua we aka ho nti ukoti ata na ko ye operation bia surgeons be say 4 na me ka ho ne nyina ye le lipa mugusu kira o musu bia na obi a ye nyina ye sua ye cheche ye ho nti ye hope say ebedu be mfie mienu ana miensa de na bia yenya doctor mienu ana miensa omonso manhu awie na bia hospital kase ba ko ho na ba ko so ewo ho no so ye ebi say eyadwuma edoso ni ba ko ni kan mienu ntimi nye but o hwe Ghana se ne yare ne doso so a yentimi ka so bia ntin kwa mbra akra ana obi antin kwa mbra kolebu nti in the yeguso ye plans me colleague 37 Dr. Niama yeguso aye comprehensive program enche ye ne government agencies no ye best start aye training program na doctors are paying for money operation ye de damo other regions no ma besua we aka ho na chese ehia so betu kan fi bro half se na de bia nkofo ba if north eba no na wo kumasi ana se bro half na tamela no bi betina hwe ho amayi Doc, anyime maye na wase ebra waje ne edi nkomo bibia so kire adwene be sa ba ho biem. Yo, madam ase. Dr. Ofe Asare, eye Dr. Pani a brebuo mu aprehan ahodo e no makobere wo ho mu a wo ye ho adwuma o tese ne di ho nkomo no brepem ye wapom di dwumadi ahodo edi bebrebe mu na fe ye biebie ne ma so se ho behia se obetu anamo akwakohwe ugina bra na ne wakwakohwe achirachirafo ne bi wo ho ase yeto mu konkurase so nkokira de a obebo na bono wo nkosan so no atena kuruma makuruma tenten ne sense ene ese wo hye ne ma me jade ani wawichi si ya ne ma de kurase so de onya ne sa enti wo bono a wona asumu da wonanti koko ase twira na joda enti so nkokurase a wonko na brantie ye fe no owura frankapia o teacher ni ewo asen adu krom asuoja ma basic school ana mfrinhia du watena kuranse ya kira de a na dum kase na twetwe nkomo ena wo kire se nyame anim ni wono de na nije ho so obekira de na ba bi obekira no so enya kura ani je mu bekonkurase na de ba kon ya na agi asaba mu ewo nkurase ade kire ne se enwoma ade besua obekira nkwada na de no ya na no de ne bi wo ha wunya ensuo papa se de nam durba mu tre ubebu ano no wunya gisa du kromu de ya esesa no mu ye no kura na dudo eno achi kura no so nkwada no se be ya wono mbebe suku ntemu yede bi no mu kwafuom ba ansa no mo aba kire se eho ne nyina ya na ye nwunwan na nsu ni nyina mu no esan se wono opepa wo so obekira de wonkurase na wabo titru nkwada wo ne awofo ni bi enti enene amote akurase wa wo kira de na ni so je so wo kira de e wa kurase wo we school 2008 in the post team to her me try de mfie mienu ansa na me be head school ti ma head school nso mfie nwotwe kwan no ekwan no nye ekwan no ya de edi ehwamo bebre se ukọ ekrum na apese wo ba ukọ tanka enu ma bu a ukọ station opa be 8 kwa kan bitu na about 12 and say ekọ me ko weekend na say me ko officer me dru ha no na ade asan na say school for apon ye nanti ye ba foforo no de na ye nanti because ma nanti fi ha ko nyame na meeting be thrice ufi ye ko nyame na no me ha me ne be 15 kilometers so wa wo ba hu ye nka ye hu ye nka ne e wo akurase no ka ne nka so mo hwe because ye brepa every min ka kan ya kofo abreso no mti so mo say mo de incentives be ma rural teachers but up to now I'm back teacher Frank Apia ana wabon na kosebe na chese wono akurase no akira de amfrinhia du abenedi a ne atepo ye wonamu
akwan monchimonka odi namusa na ja odi akwaba na ne kyerɛkyerɛ ni ba ko no so wo kurase ho a kyerɛ de wono wadu kromosu oja ho abi ye friend Roberto Fe Dudu so kyerɛ sɛ wono ye wono nkra krom ha heya ne tete no akurase won tena bi da ɛne ɛsɛ makurase wobɛkɔ adosuja ne amanturum akɔsoa bɔde ama akɔ ataye wanhunu bi da ne yɛde ne kɔdu krom hɔ no ɔfe wɔtwene ne kurukurukuru ɔhwɛ afe deɛ na kyɛ sɛ ani ya yɛde nama no ɔbɔ n'ani a na ne suo yɛ aba ɛsiane sɛ nkanea pa yɛfrɛ no nkanea no ebi ni hɔ ensuo ni hɔ agya na abia papa ni hɔ na agya deɛ nkɔde bɛkyerɛ ne werɛ ne sɛ nka mfirinhyia mpini du no mɔkɔduru hɔ no na nka gya wafa ne tetefo no ato nkra na nka obi atene nkra ha na di nkɔmmɔ ɛno nso anhoma no to a ɛmfa nti ɔno deɛ n'ani bɔ bia mu paa ɔno nso kyerɛ mu sɛdeɛ abrabɔ de nakɔ akɔ wiewie ɛwɔ hɔ mfiti aseɛ no mebaeɛ no na ɛnyɛ anika ɛnyɛ anigyeɛ nso ɛfisɛ mebaa hanom na nneɔma nketenkete bi te sɛ electricity ɛne network na ɛyɛ ɔhaw kɛseɛ ɛde ma ɔmanfoɔ a ɔmowɔ hanom no nti no mebaa hanom no saa nneɔma nketenkete yi ama m'ani anka ɛyɛ mfiti aseɛ no na sisi a nneɔma ɛkɔ n'anim deɛ yɛserɛ sɛ yɛbɛnya mmoa deɛ mbɛhia bi paa teacher Robert Ofe Dudu wono adukrom asuoja ɛhɔ a na ɔno nso ɛkyerɛ deɛ ɛna wabɔ na kɔsɛ na ba saa na Fred Amon ne nkyerɛkyerɛfo atwi nkɔmɔ na ɔse dabi yɛwɔ mpani agya wɔno mhwɛ sukuu so mpɔtam ntini yɛ nkɔnkɔni ɔmo nkɔdi nkɔmɔ na ne wura Ghana Education Service wɔno makache second supervisor ɔpani na namponsa ne obisa nsɛntipani kyerɛkyerɛfo bugu nkurase ɛkyerɛ deɛ paa ɛde ad na mode ma wɔm na afei ahyɛ ɔmo nkuna ma ɔmani agye ɔmatimi akyerɛ deɛ yie na ɔse asɛm wei a obisa deɛ obisa asɛm paa o wonim sɛ akyerɛkyerɛ na nkasa de kyerɛ firi tete ne ɛsɛ agya katua wɔ soro nti sɛ wosan wɔ kurase kora deɛ na kyɛ sɛ ne wɔbɛhwɛ nyame anim a na sɛdeɛ tie biara wokyerɛ deɛ no na kɔpɛn ha dabi wu a heaven wobɛkɔ na kyɛ sɛ akatua no abia hɔ nti ha deɛ biribia saa nhyɛ da ni ha because incentives be the man teachers na incentives be ni na odo enomo ema oman no na obetu omo esi wo so mebua oman no omo say service to God na ka service to God na o ya ma oman ni na me wie school me free cry Madina kro yedime ba nyame na circuit na me nim be bia ntimi tu me ho esi wo eye adwuma ade me kra ni me bibia to wo nyakopon so ehu adwuma me ye no meka hye radio ni onyam se me promotion du su bia na me kwa minya second supervisor our Ghana Education Service adukrom asuoja na namponsa ena wakyere mu no so wono de agya no so som nyame ne man ya na bibie ne ho a yede ba na agya ahye no ma na mum incentives na ye kan no ni nyina wo soro na bra eba se empani ye tu no pose mu ye pia na konkan na ode tu mu na ba tuwe no no wɔn abai wɔn so nya ne saa na brɛ nyambɛgye wɔnom na ne sɛ kron bi a kron a yɛpia wɔnom akɔduru hɔ ɛnkyɛ bɛkɔ kumase yɛnto aso akyerɛkyerɛfoɔ nsɛm no mu Colleges of Education Teachers Association of Ghana ɛyɛ akyerɛkyerɛfoɔ a wɔnom kyerɛ ɛyɛ wɔn mu a pɛ sɛ bɛyɛ akyerɛkyerɛfoɔ adeɛ ɛwɔ sukuu ahodoɔ mu wɔ man mu wɔate atua bɛɛ na wɔtwe mmiɛnsa ntɛm nie na aban abɔ aban kyerɛ mu a wɔnom asɛm den ɛkyɛn ana ana afei so krada kwakɔ esa poso a wayera die mu no ketenkita den wonye wadwen so oje mu omagina ya omo asie say book and research allowance ana afei interim market premium no aban na ntua mo a womo nkɔkyera de na hɔ na omugina aban ne so ono kasa kra sɛ nkomu ntua kakra sɛ ja eka mpro na nka emu a kakra karon de asoso no om se dabi ya toto omo mrada ache enei kasamafoɔ ɛma ɔmangu masua so yɛ no Vincent Kwasifoa ɛna ekyirem sɛ baabi a ɛyɛ adure deɛ benefo so nsa kyia deɛ na ibu mu anhwɛ yi anyanwanwa sɛ bɛda bɛsɔre na Colleges of Education no ya tutum sanse nkɔda na ɛwɔ sukuu no mu a ɛwɔ sɛ kyerɛ ɔma deɛ nkyerɛ ɔma deɛ ɛna ɔno mu aba sesa wɔn mu hunu deɛ ɔmo nya hu bɔtɔ mfa kra hyɛm enti saa na bɛkɔ deɛ aban bɛhwɛ atutu school nim. Some allowances have been made on the part of Finance Ministry say betua dia mo and yes am key another proposal to them say because sika na ebetua dia mo no anaso mo consensus no ebetimi atua ni na dia mo no o se de se akoma bomu no omo ntwen na 2019 that is about 2-3 months from now yesterday sa year no na chase ya reopen negotiation yetimi atua sika omo besi atua no mo by putting it into the national budget and no na sika forecast yebeti omonka de hu yan so mo declare strike say zonia strike 20 days in power badada. And so what it means is that nano or say school you're closing it down. Also so it can be said because National Labour Commission also declared their strike as illegal no almost salaries so mabano invalidating more. I'm hoping to see that
will come back to the negotiation table. Said the bear more from more school, more tears some of Akusiadi, and so because of strike, almost Sandiano, yet to me, ABS school, Mama de Akusiadi. It is eminent as a idea, and Shenia to say BC. We Vincent Ekwasifo Kasa Edema Umasua Aso no na oteze odin se bitudwa yefa na se ma Nokia Android phone papa pa wodwa so no Fresh Lady capsules oba peso yo hu ya emfa ne ma nko hye wase nkotuatua etefa so na yendei Fresh Lady capsules ne behwe aye adwuma ni nyina ma kwa FX ebenwanya hoden ako ade atia nyadewa MTN everywhere you go network papa Grace Umopate Clinic nyadewa nyina ade amaye wakorabata no ewo Kumase ne nkran afei Total Ghana Trusty Club no trotro driver taxi driver fa huram na etede Kingdom Ginseng Power Capsules emema yaduro yesi yebo ema matwa eprise eno no ahode wom na Cowbell Gold de wa wani twa dada se eba pa se yenom ade bi ma ne nye ewide yiem ye kala ntoso na fe mu ye ma ye Cowbell Gold tabia heba mister ebibiduro a eba emfinhia dunie Nigeria ne naso abo adwuma atutridi ase ateyenom sabre na okuda nchemo atenase ewo insura 104.5 nana wote enka ene yebo na okuda nchamo aya crowd with no besom ewo insura 104.5 na fe wakajegu Bema metemo kantima so wa santimantema hin krokumase ha insura 104.5 Adom ana fe so asempa no se kan kase no wasuguso awutie na oba asantemantam hiase a me no kasa Ghana Health Service 1.4 nya bread and den say yade afra ne yellow fever ombetu ase ana so baba mode atumi asoso ano sane ebeye na miamia hoduo bi o mahu ne say yade ne yankon kode a ebetumi atra ko ho no wo matumi asoso ano atu ase kora e wo ho ene ntimpanfo e de atodwa akire mpefe se asantemantam hiase yi mensini makomako edu emienu ana matumi ayi a won ba sha ase atu ho anamon edi enu akoko ho amamanfo ho bi nyina timi anom na no mo hwe anim se ene anya hwe kra nko no na nipa ba ye empem ahanwotwe no betimi amamo aduro e wo ho na oba santemantam ye se opan nipa wada Ghana Health Service ano Dr. Imano Tenkran ene de tonsamtrofo anim ekirekire mu ha wo mu de agu akwan mu asantimantam mu ha no nipa ba se empem ahanwotwe na ye be mo mu se immunization bi afia wadi a esese ma obi no ye omo a omadi emfiedu ekonsi emfiedu esia baby a hospital wo bia ye be set up immunization point ni bi wo ho na ye bi be sisi krom said ye immunization ata ya na ye nurses no so ye den eba na oma ba be wo bompa ne no ho na oma ye be stress say omonka ho biemu no ye oba bia onyinsɛn ana obi a kosua bi mpɛ no ho na obi a wo cancer ana HIV say nipa we de ye be stress say enya de a ye mo wo pane ni bia ebeboa na obi a nso a onni fi emfiedu akora bia onni emfiedu onka Wey ayen sama wadi tudwa entimiami abiti se ahafuano north ana afenso asante achim central asante achim north ana afenso asante mampon atwuma kwanhoma atwuma nwa biaja bosome frɛ ho bosomtwen ana afenso adwura sekire dwuma se sekire central east ene ne south nyina no empanyifo kwa kotu sa anamo mpa bi e ho no wiye no ana wadi tudwa akyerem se dwumadie no ebe hyase november abusun we ni de toso aduonu enwotwe akwakwasi wo panima abusun ebe wuram ni de toso enan ene to mo sra pampampi no eya na bi wo ha okwa akomo na no mo kan ana me kwanu bi kura na se ma me bi kura no o house na makwakwofo wo se da bi yesre pa mo hweye na ye ba doctor fo ebe ba ho no ene nurse fo no niam enu o mo de ba ma mo no betimi agya na se mpane na ebe wo mo no na atimi aboa so yade na no na ankofo haw ana se atrentem bia antimi ama ho wo wie no san de to dwa se na nsan no so obehwa ena me finti no kamia se emofra dodo na no ade afra no sonso no edokro mo papa obehwa akwa bia nimpa atum se nanim na ye huraba san uhwe nanim pa no kura ni ana areho ene nti wosre se nansan ya na mo hyase o mutu a wo mu diwa me emofra no awofo no anyintum prokopɛ na se ye ma oba no aduro ni bia akra no wanom akra bu ha okofie no ka kire ne ma me san ene ye ko school no mama ye aduro bi sie no ma na ma me san aduro we ni ye de ma me ba ko wiase afa kofa ne yare ba ye ene me ba no kra nye wose dabi entesa wo de ma oba ne bi na se o ha bi afiri mu ba bo modin a fa kwa resabia doctor fo abehwe ne kama na we no kra na aye do papa Ghana Health Service fo agye atumu prekopa ye de ediwa mmofra no ama nsonso adokro mu bebrebe no ase atimi atu
Ghana said the Oman Mutie, Ahunidi, a friend environmental sanitation, I will form to brave Nube who say Bola Guha, and also I didn't son bano, and I son so bam of Franny Yemwa, Omuko school, said you my Disiana, a cough. Kubehuna a big right to you of Moja among my dear and dear Coco. If you bring a green and Munessa and Drubia, so soon read the Bemankara and said a bear and granted Domun says to see form cry and I say if you become Monsanes and so bomb Yamwa, the vitamin day in United Day, a yin soon. If your best trial Funina, so Mumway, na teacher for no, Eddie Drunum up of Fran and maybe up of Fran Buffy, necessary be Hanwa, wouldn't know hospital, you bet one, I share. And as Antimantam had the Ghana Health Service for paying for Kutia, Yadia friend yellow fever no. Now first you do a mum of Framing na a use on Sunafrin or Moni Padriama Senebaye, a crana soon sooner bet me a docrona manatona number one said and answer and bet me a Furban Sasabi, Conquentemquino, and you bet me a 2 as I was Antimantam away, a Yanamopa, Ghana Health Service for A2 and Yawati, and your Penipo, that Ghana Health Service, I know I was Antimantam say, Dr. Emmanuel Tem crying at the same way at 2 ega. A high in 104.5 at Adom and Afenso. And you know, see, I can't cast any bush for my Suguso Mutina Santamantam crossover. Now say, Musumo Ewa Enkai, Emami. Yasom den Fanta from Yankweni. Yakoya no my diani Jaboso watoymantam hone kwakudrona assessment company jumakuwa wonom etu fama gudie ho. Omanfo ho mafia wo sa kuresu o kire se Sajumakuwa de asrafo ne aposifo ha wonom papa pese wonom so wede anyasam ketua. Behwem fidi a wode abegu mkoko mutuguo wose afidie mu ntu ayedi akwai wode se woni nsuo se woni nsase obade wobrem de kama wanyen wo se ni nyina okokanso a na twede hyentomam tidie do ne se mpani amamu a yanom wonom aseshi mani huna yewo mu ne se yenim sa ban se ompe garamsi me ka se access mines for the asoja for abegu ye kulum mafia sisei obi antimi nkwafum ensa say obete ne achi obi a oti koku aboduam omo hankopo do yanzu yenim sa aban se ade no watwam enti sisei ne bisa na kufu ado ne se ade no obi a oma yenti ase na ikoko ni yensu a yenom ne de yempese sa nkofo no yebema onkwai ama o se no na so be se 3 months ni ebi won se ase just for omo de enfidi be se 21 abegu kroketwa na America no so mba be yeduma no ebi won wo fo mo ba o se obi susu no fo so ntia se a na se jafo na hankopo e de bokuko biom and then for this the why you see some more omo ba yo mo de enfidi bi no be sisu so won sisu na se yempene be ne katakata mo so enfidi ko ye no se se jafo no ana gumasi aba de tutu wo krumo na gran tutu tuwa na mo san ko ye eni wo mo hankopo ana so mo hankopo ana nkurasefo no koko ye de mo bomu na empanimfo no kire se enya no nko o ade ati adankra ye mu ho kra no se wo hene popro okro no mu wo masrafo ebegire won ma bra wo mo koye se wo ye kire ti ade ye koso no be kire wo hene ono so wo mo hankopo no ne wo mo aka ho nyina hankopo ma je se mafiafo kire se nyamianim ni ekwan adwumagu adu mo faso ne aposifo di wani se prefa no se aban hwe na se wa bia mu se fam agudie yentu a wonka no obi antibi no mfa no hunyim adetime ba court obabi ni a ye pon court no na aboyiti for better care say on ba be chi nto ni kro wo kun won yo mo chi ni ko to ma ade chi ndi na ta mi to na mo ha aso we bi men sana ekie so say ya makwan ama omo me sensio no aso mo yo bi ni e bi ni mu ni ye kwa say anya me ka say ye benefit ye ku me se for this ni atade ba company chance ye de na mo no mon kafra we ye mafiafo atoyam antem no mo eno mo kasana Posini oyo so mansini mu won panimpa oda no so Lieutenant Francis ano eni ebisa nse pani ntimo so sana mote mo bebo manfo ho ban no akyekyere na makyekyere no so yoda bi ekye na ekye wono no ene fam agudie ne de omo kan nyina no enam ho ba bia enti se de omanfo bi eboso bo ne ade no enye sa na tie na mo nipa bi a wosusu se wakwa wabokro no kakra a no kra no ode wo hene no kan ho saafo no wakoyere wonom na emom se yeso mutu fam agudie ne akye wonom no enye sa ene tie yanto aso manfo adwenkyira wodi abane yenkenka kakra mama santo aba kwame no se wodi frimadina na krom no se NDC fo wonu benya pa na kadum so asaba na ye enye baye Kofi Trata no se he ye berekumfo de ye da so tirisu mu ye nima de a ye aban
Eric se kwadade ase no say Naket e wadade ase city o say na say energy minister o see ni dum so monso small challenges nti o mbe solve bibia Ghana ye adwuma biem blessed sun 2 pm and o say MPP o betima ye de o mo pe bia nso 2020 o mbe lusu mark and as a match concept and o say electricity was sum se see ya ye ka say 99% of NAPCO trainees ne so no yemfa o montro ba bia o Gertrude Kobina and o say na me na o kasa se see kan ye dum no Frimpoma estate e was Spinters Kwabna ye boa and so say me wo light o e wo old estate Kofodua yenko na eja yas to pace adamenti ebraso se ye de trotro ebremu na trotro no ene hwan ena ejinamu kwadwo mframa kwadwo otimenka Hello kwadwo otimenka me tonka me nya be ma na he na onenam me dase me no ka se de me nam bechem a ye free bechem akọ abesoa na ka na yetim no ye ER 881-Z sisi na ye tu ede akọ na sisi am no ka se de passengers na akọ e wa ha ye no ebe tre ya adwen de afa Adom trotro menwa mo akọ abade ba Adom trotro so nsama ya ka no ye be na be tre adwen de afa yo me da se ayenwe de mpese me chema de fa eye training college church for no mo ko strike no aha dia tiane se sisi ano nkora ne ko school o se ye wo free senior high school by any free teacher training ho no mo nti aka meeting aka ne se teachers for ne aban nkasa na nkora ne ntimi nko school sorry na teachers for ne ntimi mra school ma kira de esa ne se ma me bi ho no mo watete ne ba piska na jina ba school mo nti omo ne aban nkasa na school for ne se ko school mo na mo basa nti yo teacher for ne aban nkasa na school na yede atimi ayede akoso ama jumadie ni so school for na bi o school mo no so no akoso ama school for na atimi anya adi se papa o school mo no mo na wotre na adwen afa me nwa be ma ba konso ha ono nso fese wotre na adwen ede fa ntama na Adom FM de atugya no no kwe oba na betima light won sensem na ade ase e haye pa eba no ya yi tiri ade haye pa kuma na pa ikwe o madum ni sa mo yere mo hwan we bi se se dum so na se ba bi na me bia trotro bia et me fudin come homa no say yesi popo na wo say ye de trotro mu nkomo ni si wo yemfa na ase ma yas toothpaste and ase so nkoma Vodafone. The feature is exciting. Smart business no wo ye adwuma wura fa ho hyem bi na bo say wo kaso te de ode ye call data bibia e hwaiba phone Vodafone for na de search di ema wo CB men and women capsules oba na se be ma obadwon so atede be ma ya show rubber wa ye mre ewo mpem anaso ba wo so ntede oda ho se du foche bomoden ne pesibi men and women capsules ne tinya boa fentemfremfa adwenkyere ne mienu bi to aso na fe o man fa adwenkyere ne mfa ba ku mienu bi mfa salam benz wo se otie free mano ne namum de o kan se NDC omunya abotre na da bia no moto ayampi oposi he mbetena che ata Kwame Partners kakra o se ka kire NDC for so mo madwene nkodi Kasiebo kan ye no so ne mo adwene nkoso na se sa no mbe ya ombeka ho Nyameke Alhassan o se Ghana ni bia montie osoafo hwe adhonde ne so esanse no kredum so na ba nti omu forma dwene enko enioma so na enioma nyi we fru Kwame ohina mani ampon o se NDC bewu opposition o betra afisa abochirache ye fancy ye finance ma Nokia Android fresh lady capsules kwa FX meal booster papa MTN everywhere you go network papa Grace Homeopathic Clinic Total Ghana ene Total station bi atofa nwa emfasode wo mpa afei Kingdom Ginseng Power Capsules ene Tabia Herbal Mixture adomonline.com onu ejinam denden pacho so bebo dan so a Troy Steel Roofing Company omo na bodan so eche omo number ni 0302 850 802 0302 850 802 omo adama naja wokan ho ma ene nyumre no sia Kasiebo Naket de bram ya yesom ye na sei ampofo Germany obri ye boa fentemfrem shana kwa afei Kwame Kulenu Kwame Enum ene Adom Kasiebo demfo nyinara ena wonom ebo homoden ma yede Kasiebo Ibrahim ni na kodo na nesemu ede ma ye na bedi de enso adama na o stream live e o Facebook enyame Adom a yebese share biem
You hear it all on Jim FM 106.3 New Dance Radio. Abeku, my business way dear. Data send will be poaching voice calls. Now so sad by force bundle a minute with the media. And one me here she shape a bit bomb a human to play. And your bravo the full smart business so and your package so good ya. A woman will crew and my way wow boss. Saying one I will check data do for any local co band do what you here. Is